Arafo mama yema mu nyina kwa aba ne yemfa momre NYANSAPO kasamfonyi so NYANSAPO na wagye so de ama me se yesane na badwemba kwan so samre so hwe ade na ato Asanteman eni sentini se agona oman hina wodom se de nyina yenim no odane ato na enedei eyeda ye doti ye ni aye amamre ne amane so nkokora ye de ape akra bre na wakọ akura akwa gina ho me se de Asante ejidie se obi firi mu a na onwieye na emom wo kro fufuro so a wo kọ no akwa akoto na brabo so no sa pepepe na enne menemo ekasai nana frempon anochi abibiu ananka ne dimpa ene Dr. Daniel Kwesibeko wadane tu yeye ene ena kwankwaja no yeye na yede aman pepepe enam sai no so emede nintini atwetwewuro abrempon ahemfo dikro ene amanhene wonmo anyina ababepiem amanyofo ebinom so eka ho a wo nyina ede ani die ni buo ebema nana na yeja na kwan kora na da bia yeka obusu nunum a na ya na wotene pampanye se obenya abakwasem de eyetrodo no kore no ede afa ani ende yie bi etise hu a fa obrempon odihye bi nse ya na NYANSAPO kasamfonyi nko aso enu ti yebebo moden na ne ho abakwasem kakra yesanimu na yede egu abra nananma abahimma amanhimma ene ahemfo awodo womunyina atenase na dwumadi ehyaase pepepe no yenso ehyaase na yemfa nana ho abakwasem kakra no emfa emrubrumu emfa emmamo sede medical kano nana enkonwedin ankasa ene nana frempon anochi abibiu yanso eja wo no no ene na wo no so wonbudin wo ha ye beto aso ne dia mamo emprempre samohwa na chese krowra ne nesi okrowre ene obrare nwoma so krobia yefie ampasachi kotoko osimpitim premprim wo nana a wote kokko so na sabia gusabia kroto kokko no so empeche na ense ne ho won wode na ni kireme won na ote okrowre ene obrare nwoma so na ne to ankasa esisi kadwa kofi so a wote we wayese aboa no ma korwe bresi ama otu an nsem mujabum na aboa bi se wosen na wosen no ene ntakle hunu keke ena wode chen no domani sanyo so ntakra cha na hinie se de esikro na eso na efa nempo enam so ma akwese broni kukuru krakra fa ne fidie efiri ni memu ba no obetwa bie na okoyi de kire ne nkrofo ntie no ama edom ani esa no na so ne hwan na umuduro ene osade a obedore abo akoko watimi atopreku saa mre nananom ene eba na Asantehene ene yiriti a wo bayi ye wo se enua bi nkitinkiti bi ekura mrante kwa bi a chese won ba opumso ankasa ena ne hyen no edi kan ya sese eba no no a enye asempetwa kra waba ababedu agona ese ene agona ampaya ebedwane ewa hanma enye asempetwa papa no ana me ka Sante Franka no ene edi ahim na ese opumso hyen no ena wonmudi wo mo de Sante Franka ahabammono akokosrade ena afi tuntum ena afi ahyansode a ekire eye Asantehene na konwa no na letterhead obekobia na boso no ene bo mfimfin no ebosikadwa kofi no ho a yaye na ahyansode ene bo ye Franka ne mfimfin no no Asanteman so nya asem ketwa kra benchini ye kakraka no ene edi ahim ewo hodomo na se opumso ababa bedura wo baba besi fomo na ene amamre se fata bia wayo sebu se eye bodua edi ahim sei no kwabrane eso yawa na nhaba wodro bia confirmatiko nyenya ene niema bia yentimi mfantudwa eso kwabrane a na se opumso a na eba ntahara nso ena ehyen emen akese a ekrokura na ntekwa adehia wormo sheba no ahaba ne nie egu yawom enya aban keke na emom no sunsum tumi a ewom no eso yie pa sum se suna na ohim okwa adu ba bia gisi egu ne na sensa ansa na obetumi atoa so a watoa ansa na Otumfuo bepie ba bia na so beko ba bia no wei ene di kan a eyiritie ema eba enieme ewom ni bi nimabo ede ache wan haban a ahoden eno no ewo mo mayentie emen ene nyonto a edi hye opumso ni bi Abusiana chese eno no afedio opumso ba na wo ba yenko abakwasem mu na yemfa na na frempon anochi abibiu abona man hene nkane abakwasem kakra
yemfanto na yenkue nim na kunwa di ma ba che dada na frempon Abibirem na sa noche Abibirem na naja wo no ene opanyi osei yawa wonte ase na wo no so yo ba panyi abena sinya wono so ente ase wono wo no ebobusu da na to so di nu afiapon ahankona duanan ni mu na wo no edia eja ene na ede ma na nkasapa no na eye Daniel Kwesi Beku enu ni dia de ma no abodi ni school akoko yentima Dr. Beka ho a Dr. Daniel Kwesi Beku enu eni dia eda no so ansana wo ba be yo hini na yanku yanim kra na ane wonya no baby ko na we hwese bemba de kra bi yi she ni suku ase e wo Agona SD wono primary school afia pema hankro aduonum ba ko 1951 ye no sha ase a woto aso e ko be kwan to aso school mi che be kwan SD secondary school na enye Asantehene e wona na bo modern akọ ya ansa na woto aso no akọ aduapon akropon Presbyterian Training College edete nipa mombe ye achechefo a enye Asantehene owie ye frame bi post secondary certificate A level course and also obo modern eto aso ekoyo ya na enye Asantehene ansa na woto aso no de ni achimu e wosuapon ba akọ agidi wo man Ghana hapa Meche University of Ghana e wo afiapema ahankro edusia 9 ni besi afiapema ahankro edusia enso 1964 to 1967 enso na nakoye na okosua de bo no mode pa Bachelor of Arts in Geography no na enye Asantehene na we specialize in economy geography enso obo body ekosua ade e wo hono eguso ede na frempo anoche Abibirem abakosema edu tudwa no na me kyeremo se na eto aso abra wo wie na ba Kumasi Academy to aso school ba ko agidi wa Asanteman pa emeno no obeye ocheche ni a osa enya abasbode se house master na wohwe edan ba ko so nkwara enumu na won moda eno ya afia pema hankora bisia enso bisia afia pema hankora bisia enwotwe mu 1967 to 1968 nzana na eto aso ewo Kumasi Academy hono ma na edubuo no na okosia ewra ne efre se Madam Lydia akosia kwatema wonne no ehya asehye wa na oye ni school ni na oche na dia enye Asantehene bebia dwe mu me yemposo ne yenhwe opumso kakra ebeto aso dia no eno eche no obto aso eko na the University of California Los Angeles emeno afia pema hankro biosia enkro dikosia afia pema ahankro ebioso no mu okokusua bia na enya Asantehene pa okoji abasobode pa echire no na oba afie be ya amamre ne amane sefata ne hokani aye friend Lydia akosua kwatema obeka ne ho amamre ne amane kwa asokra woni no oba yi ehia ya won ewariye na abomodin asuade bebre ama edurubie no osaba sumo mensom pa na enye Asantehene ne timu bobio na woni made ye pa okọ planning at Columbia University eno so afia pema hankro bioso de bisi afia pema hankro ebioso 9 ni mu na ebo modern pa na enye Asantehene na ene ne hokani wo emma mako enso atese obo ade ehira wo no yefunu na enye Asantehene akra kodo amponsa Beku Osei be ya Beku ya aboatena Beku wono de wafiri mu abana echa frempon na afi ya Beku Junior Isaac Kwame boaten Beku na akua kwatema Osei Bonsu ba ko na afiri mu ntimanso no ensiate ase a bankwa abo modern pa abo wo mu a enye Asantehene na ye kase ye kana na wa bakwasema ye beche yie pa na bo modern be fa dibrebebre edito no so a de bi te say obey director of Pioneer Tobacco Company no enye Asantehene Corporation Ministry of Finance afi apema ahankono edioso nsia de bisi afi apema ahankono ediowo twirimu opimso guso enye Asantehene odi nani akiremu a nenne no we enye se ye kakire oboma ye hwede ye koso no kakra enti na chese di brawo do na ekurokura ye bie na ni twanitia mabbo ntofa na media mamu na yakwe ye kase ye ka ye nzore so ne kra Director of Ghana Board Development Council
and also na ye June bosumi no mu afiapam ankro eduoson wotwe no mu a de kosi afiapam ahankro de wotwe bi no mu afi University of Ghana tender board for February and also 1980 and also sa obobo adwuma University of Ghana Legon Kwame Nkrumah University of Science and Technology KNUST University of Cape Coast UCC afi Director of Administration and Finance of West African Examination Council the chair WAEC opanyini bebo adwuma wo ade ane onimminti na yese enye asenkotwa open so ebiem kakra e be film sa na e amam ebusia eno no open so ena nyasenkotwa ene agona edihye pa ene da fom ye ka abona ho abakwasama ekese obi komfo anoche enya asenkotwa nti no na se fata nti ye akese a esine so a ehimu a eba nsabie konto eni ohidia ena eba ye ne saade ma no nemom no gise ne ne nansi okuru no obra yo no so Otumfuo Otumfuo Osei Tutu ko bia ayefi ampasa titi kotoko wono ena yegine yoyodo ne agina bambasa abra wo bedwabo ase a enye asemkotwa yeguso ewo yewura anoche anasa na frempon anoche abibiu abakwasem no so a yede emamoa nana koso a ama be director representing the Ministry of Finance Interim Management Committee ana say eno enya asemkotwa National Investment Bank ye eno so sa afo be acting chairman of the Ministry of Finance eno so no obebo adwuma Director of Land Valuation Board eno so obebo adwuma pa Director of Central Regional Development Planning Commission eno so obebo adwuma pa di brand doso pa nana na oyobi a agokansi a opepa no football na tennis ye eno ntinya wanwa se Liverpool agokansi ekuo no eno na no support na afi Asante kotoko na o support na ta Legon campus o ekopo golf a woni anasa tennis a woni wo na fefo na ekobura na nya asem to sense nne ni je agokansi ehunie pa opumso na epuso no kakra ewo ho abusia eno no yadika aka chem se Otumfuo abedru dia na esa abakwasem no de frafra wo se etwe ne yehwe na nanso kakra tenchofo abegwa dia ene ese di nyina yenu no enso ne papa no benya no ahwe na abeti ase ya o amfanya nsapo a ene mesere wo bebere pa asa se aha ene yedi abakwasem ni nyina yedi gu fom ne sane ne badwemba pa so na yede amamunti anyuwa fidie ni mfemfiri ada se wo pe bibia abedom suko betie ne wie pa so wo de ya nya abota wo mpre wo de beto atwen kopum so bo se NYANSAPO de no eyi ni ti sanse ya ese oba wache we gaye siesie ye ho opie no oba ne ho ayafe na aye akono de ama enkrofo na na dibre no ena mbusu amebobo yie na ebe ye member representing the Otumfuo Osei Tutu the second the Asantehene on the Council of Ghana Baptist University College Marenfi the Council of State members no na ebe ka ho ewo Asanteman hanom na didie ne ebe ye sonko a ebe ye abakwasaba be ye enigi sempa sentini se kame ebe ye se nanankoa na ofri asene abusua no mu a otumi ebaye na obedi ade na ebedi manhini esebo agona tinhia makoma kudunso a obobo adwuma wadra ekoye enigi sem ede ma wono ene na busua nyina sentini se na eye ade a edem sonkokora ena na be fanfi champion bienu ene enumnumu ena na ebaye a yewie no no Otumfuo Otumfuo Osei Tutu wono obo omodin boaye ema ni hye ahunu ni nsie nyina na konya yie yede ema no a idin a wonya ye beka ni din no nti kata ni din pa so no ene na frempon anoche abibiu abra yedin si akonya so enti eno nso moma ye nhye no nso pa wobeka ho anasa wobeto so ahemfo abedi agona konya no no na so wobeto so makomako aduonu enan a eno nso kakra yede to ede amama no ema we se asene abusua no mu ono ene ofiri won ma ni tiri ema obenya dibre te se di kan kra ewo ebusua no mu eno nti eno nso na mwahye no nso ede ama no we NYANSAPO nko a ena obenya saa abakwasem ene eye efutusem ne atetisemi ede afra ba bia no a obenya ne saa ewo ho no
Abusana ese eno sabe opunso bedre se ya na sebie ko se panyi gari ya na fiasa ono ni opanyi na woko na wakwa ko na amambere no enini nsa amambere ni amane dia santenem ha wono mum na na so esie ti amambere bi e wo so wojo se ne be ya ne man hene ebetimi bi agya no kwa no afei ene odi na nchirimu na wakọ no wakwa ko ye kama amabibia etimi akonkan nana frempon anoche abebi obi obi ye ma ko ekase e be bure e maye kwan e wo hono mo a obaya distinguished honorary member of the research board of advisors no American biographical institute no be ye jumping mienu because the jumping mienu no osa be ye training chairman of the Ghana National Fire Service Council no so jumping mienu eni enumunumu because the jumping mienu ene nkono sa no osa be member of the Ashanti Regional House of Chiefs 2005 to 2022 anana ebedi dwumadi kra ansa no wo dey for the kentenkeji ebe fa no na wode na kopata anya abra busuafo antini anye no emare mfi se na na adisua na di minute no ebuo ni di tu ni ema wo bai eba be lecturer o cheche ni University of Ghana Legon obeche geography department wono hona okoya local theory urban geography planning quantitative analysis statistical method of regional development and planning for the year 1974 to 1976 afiapema hankono de oson 9 kusi afiapema ahankono edioson ensian mu a obaba adwuma pa ansa no osa akoye adwuma wa aso ye hwe man Ghana sika sem so Ministry of Finance ye eno so afiapema hankono de oson ensian kusi champion 1976 to 2000 nana ebu adwuma pa makajo se ne kasem ye kana na ho nsem na ye nsoro so ena yakọ ewo ho a na muduro a obebu adwuma monitoring evaluation low cost housing project here from 1976 to 1980 nana bebu adwuma pa ye bo na baso turo na disu ye buko ye be chief economics officer a eno so no na enye asempetwa ewo ehonma obo adwuma wadre ewo hodomo na dika aka akyerew ebre de tena akonya so bi champion yinu ene numnumu ene obetena ase ofiri asene ebusua no ma won onya akwa beto so a obedi ohene ewo asene ebusua no obeka ahemfo a won modi agona konya no beto so aduonu ennan a enye asempetwa ewo ho nana eye nyamsuni ano sebie ko to akonya no ye nyina no de bi e ka chem se nana no makonya no no eni nyamsom ebo bra pa ewotwaka enye asempetwa ewo ho no bonsu ane ne nkrofo ena ye hu se wonom nso eburu ntwini mu edidi openso echi ewo no ade amuhu se ya ma ho tuntum no eye echem kane no na Asante asafo no kokko a enne kurekura wo mu a wonom ede ebo wonom bible ni beka se show yenso ye kan ha se akochem anase echem ene ne kura wo mu enye papa kese ewo ekono nana se de medical kan na oyo Kristoni a presby asori enana wokwa enye asem koto a na wotunu ho asi wodomo esomsom pa medical ka cho se agokansi kwa na ope Liverpool ena Asante ekotokwa onu emu nso no tennis na omfa eniagro enti ene opanyi na otese ena wadane ato ye oye ejapa ebeye enapa ewo honomo na emawe mfisa mode asedane bi ema mode ebi ebema ono ankasa ne nana a oye ne maame sanse edurumye bi no o maame ene opapa eja aware mekire opanyini abana senya ena afei opanyini osei yawa wonmo ewo no wonmu ejae aware yi ema na setere mu ne ntete no oba apanyini fense na na ya mponsa na ye o maame ono ena ofa no bo mode ehwe ntie na de na be ye nyina no wode asedane bi ma na de ama oba apanyini na ya amponsa na ofiri o maame abusua mu a oje no se ono ankasa ne nso na wohwe no ebo mode si aboso se bibia fa na disua ho bia no enya de obuma na nye kusanse o papa ekoware foforo a maame nso ekoware foforo a na e wo se ono mum na ohwe ne nane ya
obo body ehwe no akonua se enyina so nti aseda ni nsira enka nana ya mponsa ba bi owo bia otwedi ampo emo no ho ban emfama asante ne agona ebusua ni nyina se obo body e ma yenya enipo tisi oba beye okunupa osa beye ejapa ne mantete ene ne yere asetene mu nso no wamfa eni agro ewo ebo afei ena Asanteman yewra probia yifi ampasa chikotokoni afei ena woba no abetrase dudu owura no na wabegina konwa na amamre ene amane kwaso no abusua beba amanhene omo beba abechia abrempo beba abechia ahemfo wo beba abema na kwaba na abusua ne amamre ne amane kwaso no wono so aba na afei wo mo de amane e de abebo no na kwaba ansapra ne ahyase ne de fi hono sɛde asante amamre ene ho amane ensem esitie saa pepepe ena ekoso e wo hanoma abra waba abagina konwa no atase afei ena wono mo eye wo makocha we entotroso e manhene ena wono so bi ne nyam abetachi ni reba dia e de no so tase akofo a wo mo ye warriors ono mo so mu kurukura tu ene ade bebi opum so beko bia no sɛde koto wono mo di ekira wono mo bɔ n'echi dom e ko and there's all open so a me just say afade ni na e kire ebibre wo se Asanteman tema wo be piano ma ne ma bebre ni ye a ye di tuntun ye yenso no onkoto se ye sihene a ye tuntun a open so e che hye no e ti se yi na wode habamono e de ahyehye mu ti habamono no ene e che hye no e de mo sonko e wo ne media e koso wa Ghana man play.
Abishafo we nananoma yemfa wonmo ababinu ni wadubi ase ehene na watwe we nso heman sawansa no wono nso to ene nananoma yemfa ba ne momodin nana wa ebehu bia ne bebodi ya modi afache pa na ya na adwuma no ano odin fa yani so a ne kwa enti sedi aka new adubi ase na afa heman we etafo hema ona wono nso to no da esel mfantefo nyina hene nana esel no wono nso na eti oba Asanteman nya Bitwa pra oma betechi we trede hene ana ono so aba baro enso wa han mu bia ene mu dunya de omo nunyam de abeta ekire se abrempon ene aman hene ene edikrufo mu nyina aba wo hono nanu ya we wo panyi we se nanu ya ena yede ni si akonya so Otumfuo abrempon no ebia wonu nyina de omo ni aba beta ekire wo hono asafo boache no asafo hene ono nso ene ono nso ababi wo hanom a enye asempeto akra asafo boache wona wote wono ena afi kwa ngoma ehene yehu ono nso wo habi ahemfuno doso wono mo doso pa nana wada ma ya modi a na ade ache pa sanse toda ya na mu frefra ntomase na afi ani so we eye obomofo a sadio wono no dibre pa eno no a oye obomofo a ntida bia behunu no na wahye no sade wo kwa hayo eno no opem so ena eti wo sade medical aka no no re ne che na haba mono ebubumu a ni nyina ekire sesei ena ade kokko ayamako hyem no nso nyina ekire yawdie aduane esija so a sesei no ahwe aguoye ede na nanse ebedi anase ebewia nanse ne ade ne ada a chese awe ho pa ne manhene ena edafo me nti nam so mo okukura krakra na ofirikmase akwa akopie mu ho yewra nan John Kwadwo Chematen ha Flagberi ahofo edema edipiama nyuko no ema no so yie pa wonu ma aba be chia wonu iwe ye sisiri adapa oso afo a re adansie ene awunibie ensem so we achempemne ohene ba adisipoku no achempemne ma remfi akan wasema kire ma se ba Asanteman ha wono kwa na Otumfuo na se de se boso bia anya hwe ko fie ba ko nti amamne ni amane eda wono ma wonye asempeto tepa na edisa atwe wampem ono no bofita da bia be hia de bia ono en wono so ba nche ne aman hina ba abrempon aba adehia aba ekunini eninti etwetwuro ebinom so amanyofo a wo mu nyina aba Amsana eseno no kumawu mahine no be ma twombo akobia ono nso ababi a woni nyam ebeta echi sanse edi ka aka tim so mahine na edafo sedi edi to monim dada no abrempon ayimfo mo be chiacha na abusua no so aba na afi wono aba kateje no kateje fufa no se ndreni ku wosayo hino agbana ho ma remfi se ebire bia ni ndi nkomo okan ayini ne chendi se wo pa ko NYANSAPO eda ho na kona ko he oyo de hye wutrum ho nti no mbeba na abusua no ene mma no ene ade aba na afi wo so abechia mo de amanebo ede abo opunso eno ene ehun sesesi a no koso a wo no chiachia wo ho no Yo, Otumfuo Osei madam de blue, go to your black area. Acting president, Odina
Akra traditional one was a bit young enough to food now. Naima, Better, Namasapi. Sabe, drama, I got about Pagini. Osia, Adaka, Akufu Ado. I don't know what the drama, I don't want to be a grand of the children. I am a boy out of my own body, actually, I don't know. Every so I don't want to get one to buy. Sabe, I got to see down there also. I can't. The address of you, you got him up and you see a year of 500 million, 50,000 Ghana cedis. That means now I'm up and set yourself education directions. Yes, sir. Sabe, I got such a number of years. I have 3,000. Otumfuo Osei and you are telling Papa Cassia so, or you have the Senate. What's it? Obaya, a grandma, one day, not this year, almost up, 20 million whiskey, Sada, how many fakers of here? A fair, a grandpenny for also almost up, 20 million whiskey, Sada, almost in your fakers of here. A fair science, and I'm best trying, and Sanya Pejano, also science, Pentu. Otumfuo Osei Okutabo said you are so. Never Katana Naso, Oman Consaman, the Jada Bianada. The second of
empedwa de osianan ya fa gu na dan achi ya so odu nsia do a ananuma di kan hu no a no mu sampa okosom sompa e wa Asanteman mu ananuma daruma bi gina na se de Otumfuo Osei no damos no Otumfuo chairman wa daruma obetie me kakra mitra ma na akwa bi ya no toso me yansa Asanteman ntina me gina anche bia ana grama hima eni abusia e ma na na sote so no ana de grama hima watwe ni abai na ima bu na na so na ima se mo kwai na mkwai Asanteman na se na fata mfanya ma ade kwai ai mama me ba ya wasi ani bra ba ye transenti na grama hima ubro ni sapantu sana enkonya sofuo mpanifuo musubro ni sapantu sana na ima se enso frada na ima se woma na ade enko samanda jada wokutani bonyire nsa bia so opo wasi enfa kata na ade soma no na ima se nisika futuro predia dia asamienu obi ja na ade kwan no na ima ma me ba ya na boss no dase ebru mi wura no Setina ye dia na bo prenwe alike no du mo bien bien mo ba ni kwa condense we dia mama yi obeba so na botanya cross oba wo botanya cross as na me say the one no hello cross mo bien bien hello cross mo bien bien what man o de ye bien Abusha mama yemfa munsia amamre abakwasem amane a efa nana frempon anoche abibio ho ene nyina ede yetwa gu a yede amamo no sami so hwa abani yini tise ne so kwabrane a ese opunso mane muso a no mane muso de enso yede bibesia na monhwe na monto aso kopem se ubowie ewo haye nyansapo kasa mfini so ayesano no adwemba ede emamo kam se nana frempon anoche abibio doti yie aye aye wo no wafe apem hankono bia na mienu no ebobusumi nda dotto so dumienu no ene neyie yedi mo esi wa hanom no bomode subscribe share na like na fa wadun che so eto ase eman bidi ene abusu apani onsu atuoni yema mo nyina mo ene hwa oje
denti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefafam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya